the idea no essentially the to one fan to what if you talk the young shady maybe Madaroma, edidi ni abrasimu ya matena se yedum be nyansapo kasa mfonyini so. Nyansapo no agye so se isane ne badwembam ekwan so. Ya ba betena se de munim da bia yeka se ye yebota etitiro eye amamre eho amane atetesem afutusem etoda ne de amanyosem ene anigisem kakra ne de awurawuram na afe ye nyina ye de tututu ye hofo na ye de abobra se de anamontu ni tie enno ene ma ugina baabi a otumi de agukuduro ede pem obo kase me ye Ghana ni me ye Asante ni me nanane otumfo osei tutu a wotoso emienu na bi a wogina nche atwa nani na wababa behwe osei no hu se ampa unim baabi a wufura wode ba enu nti na ho akonya se da bia ya na yesremu se wunya na wo hwe bia menya ya munyono bomoden aya tap baabi a yese hye no so baabi a obi a wo nsa beka ne bia asoma na fa koma no sanse mimi numienu de enche ne yeko na enchiri manno sei ena etie na anu mbisa na ne bi se na ohine ye kan impredo so de brebe ne twato a wono nananom esi nkonwa se woto anansesem ka tetesem ka abakwasem bi de akire wo mu he no asose dim ye nyina ye di hofo ti ye hwani etie a momye mmoa ne entretrim no mo nya bi nhwe no so enya bi nhwe ewe ya baidie na ye saba besua de kame hoyi na ye nkoma ya brewa akwaba na ye basisi a abrewa na nsa mo akwaba benyansa na wompom te sei nkopa adom ne mo mpaibo ye do twedi ampase ya brewa ho ye de a ye nye ne to na ye nko ene komobo na ye se asrafo nkomo na enso no adesua wom papa ti mesamo ya botre na twa so ben ha mo aya na mo petrodua epe nwoma na mo kuche no so kwanda ho de mom de beda bia na kan se uko school a utua school fees ndi se yanyi u school fees abomode na betua wa admission fee no na wotra watimi asua na akati nya saa wotra musua nka otrim ende ne de mu hwani pa ensem bi gentna ha ebopata biribiri sepo asoche eje ne ho saka anwe enam social media na NYANSAPO kasa mfonyi die mu de ani wakrutua bi se hunu mienu santamu ede ya fotete ho no ne yetetete ye no yate se pue mantem ba bi ye frɛ ho mpo ho na sa ansemi ebobo ede ba abetodwa se opanyini bi anase oba apanyini bi a oye hima wo kuro bi mu sabe okwa wo so aba akwa akoto anananom ewo ense do a wantumi amma bi ma akoya areho sempa ebusua ni nyina ye mamo yakọ monkafra die na mini na yese asem safo hina asem bi pono se de bia na ye ka no wei ama ede adesua foforo de aba a ye ne abrewa betena se ne yabo ho nkomo ne yesua ade ede afirimu ye kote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  na ye nananom si ahene titiru ahemma no amamre ne amane a na omoyo na yenim se yemfa obi a sebe odaso akomfiche ebu ne nsa entena akonwa so na yepese yekọ na yekokosua de ani ehwe se enede abayi no no eho adesuade a ewomu enesei abrewa mesa mo akwa abibim ya eburu edika no asem ye ede na abeka de akire abusua a wo mahwe obai se abusua bi ehwe ye de hyiese ya asma amai anai empanin kasa yitimi kasa kire we mu na se ma wo yakọ na shedding okay jaza wo ka che busua no mom nyina yakọ asa mo shedding okay abrewa ane yen sha asisi yakọ no mentre wase o ka chi ano na wonde de trance edidi nkoma na yiano na ekọ o nche ya ni di nkomo na yiano ekọ
ye koma ne yako ti na bibi saa to obi a ye timi kwotena na nchen ni ni didi nkomwa ye kwa ye se ye koma ne yako na akuduru ho na ne nkomudidi mu a ka che ne se hyeden. Oh, okay. Okay. Oh, koboa ma ne ya onakọ. Na woni ni to akọ na ne didi nkomo na wasa aka che nse hyeden. Hyeden. Okay. Enipa ma re chichire ni bia. Okay. Okay. Na saa yako no ne nchirase no. Okay. Abroa ma menhya ase ne mfamfiri a ne nhwe de sei. Enim se kane no an enempa wo ho. Se oba kwa wo so sei na wa ma ya na se wu ne ye frɛ ne sei. Atofu. Atofu. Yesi wako ato. Oba kwa wo so a wokokun. Okay. Okokun. Okay. Nti wo firi mu a nti ne frɛ e ko ma na firi mu. Okay. So wotimi koba de a one ne baba ne ama na firi mu. Firi mu mo ne awo. Asa kun no okọ ye no akodi nkunim no de aba. Okay. O firi aba. Okay. Ne ama ne mo ne awo. Ne se okota so wako ato. Saa ne ye ka no. Wako ato. Okay. Nti eya atofuwo. Atofuwo minim senke obi wu atofuwo a eya na saa nipa na na se emu no ye nhye danso soso saa. Ana ente saa. Ete saa pa. Ye soso. Me kai se me papa nua ba. Na oni mi kunu bi mu so. Bi be no nan ho ne yeti su ye ya be kan se wo firi wako ato. Oye de hie pa. Owu ni kurukuru mu. Owu ya amani nyina ko ye no ye kura ni kurumu ha. Ne saa no kura no be bi e be kura wo ye mfa wonko de nipa nyina ada o. Okay. Ye fe ho atofo esiye. Okay. Atofo esiye. Si obi no oduru, obi bonu hutuo, obi fa konfo, bi te saa. Wi atofo mu. Okay. Atofo esiye ni esiye no. Okay. Nti wo mu kusie no. Na wo mu kusie no na ebusua ne saa be kunsu no. Amani a ne wo ho. Saa bre na aboso a wo kunsu dwumbo. Ema yenyi wo krom ho nyina ekonwa ato adwumbo. Se omwaye na yankunim. Nti na minim se eduru anopa eba ni nyina apemfo ni nyina bohire front mafufuo na wo kuta sombe na wo mu de na kudu na bontere ni yebo akwajansa wako adwane kwajansa wako adwane kwajansa kese wako adwane wantimi yanko ni yeji hu we ni tu kwajansa no wanya aboba yansa wako adwane ti wo mu kwa na esuo mankre kuma na de kunsu wo mu nyina akoto tu wo mu koba dabre mprenso ye de asome no na wo mu nyina ehuri ye huri ye de ye be kwate ye be kwate ni abodidiri adwamponsa wo de wa nkwante ehu enya asam tutu ahometesma were ho sempa wo mejina ni shi ye ni mu a no mo de ayesa man saa be kwate wo de wa ntimi yanko ehu yes saa tam apemfo wo krom ho nyina na yesa ade okay wo mu wia yakoso dwomo akonwa okay muai enti saa de ne de eba emusudie kese enti wo ya pemfo a wo kɔ nyina so wo de adwera ahye waso achi okay kese wa pere waso kora wo ntede ye ka saa ne ti wo be ye saa nenso okay abwa botayati trupa ne sentia na yenhye danso so wo mu emu no so ye mpese bisi biemu piao ade bia ye wo fe na wo jeje so a na yakunanim okay tembia isi etibika sa wajira asi ebi mira bi eni ade enti yam perunti no
ye nso sodo sokra ye boru tutu ekura gu nanim ase say di ibi ma hobi okay afi ye nwura mu yi pai ene na we ekosi ye ya oyo hime to no so saa na mu no saa mamre na ye di adwuma saa na nke be no saa na wosi ye no enye saa na nke be saa na wosi ye no si saa di bi ho a obi timi koye na wotwi fa so koye a de ye se ye nye wotwi fa so koye a ebi si bi mu ese a ye kan we okay wotri ayete se sebi oba ye so obenwu da obewu ya ese sodo na sodo ye fra wontum fufu ye be ma oba no so a wo kɔ no na ye fufuto kusia ne ade ne ye de amodi ya wo fufu abekwai adwini pitiri e de amodi na se oye ye bi shire ene adwira na waposa wonsem se di wudi dwa isi kanhie ni nyina no waye so wutumi ye saadi etra se den so no a se ne na awotwe da no a wo wie da bia obi dware mprensa wo wie ni nyina se wa anya ye beka chohwe yie esuru kura ye mensu wo da hode a ye makwa ma wusuisi ye ni wie a unsu bi ye dem ano so si ekusi ye no a wakwa no atum and you be near soon one. This a David no aku be a year. And I'm school. The went here now, quay yes, a befaho. When ya hear befaho, when ya hear befaho, you can't when ya hear it's me for swamp. Oh, okay, okay. Ya tenon so ase afi ye nhwe abrewa. Ye nimiye senka akunya. Ya na amamre mu no sede nananom si ye wo made no no. Omuta de mpanyimfo pa na edi ahema eno so na se kire ne sei na se kire ne sei wo ba wo bu nsa ye mfade nsi epunwa so fi se wo be tena epunwa yusuwi wo be ye kuro no ba panyin ebi anya bibi aba e wose ye konkunwa dem ne se wo bu nsa wo be re wakoye okay ene bibi so be ba enim se eda ubebu nse nim saade bi bebenti meja ama ende ene bere no so beba enti ebere wo se ka wo be konkuda dem no akwa akofo pasai musuo na firi ho no wabu nsa unkonkunwa ihu enti emfa wo ba wo wonsa buom ensi akonwa so okay na se botae ni titu no ye nkonwa dem na enipa ne bekwa akoye amamre ne amane enu nti no ene eni kwase de oba buru mum edi akonwa ba mema nso de yetimi de obi ase ne otie bi yetimi de ndi de se afi yi bi no be ma de ye ka kire won se ebeduru dabone a enka ba okay okay dabone ebedura onka ba be bi wo ha bi se dabone wo be ko ngunwa de okay motiefo unkatwi de ye kank ye nsa nkirim nanso yenim se yemu pi ewo honom a twi no eye bunum sa na ne nte ase no so asa ye den de aman se bema de onka ba ka de kire ohen na ebeduru nkonwade ma na se okoye amamra bia kogu nsa ni nyina ne se one oba nhia na abrewa nte sa afei so oba bunu enna yemfa no eni akonwa no nyina ene se oba sebi oguso na okomfikire ana ochima de mo kan se obu ne nsa ana menstruation e wo poto kasem no enti eyam se we mienu kakra yi na ebeye binum tirim kesene enti achemu de amamo adoa enu nti wa miehu enti mi bisa se edenti ede na beba ebema ye de esukonoma ana se oba bunu ede na kodi akonya we nu nyina fra prepidi e wo wiase yo akonwa no me na me dia me na nanu akonwa no a e wose me na bi die na ba ba abre wa be de me ba ne besi so ho twi we time be de ba ne besi so eno na nkatete no ye di oba pandi apanima eni die oba panyi wukuru okay di oba panyi wukuru
enti kane no koraa no se bedu dabone a wo mu bedwa enkunwa no a enkunwa duane no yebedi yebeye no ono ne bekonsuo abra obia ensore no akosansu a yede beye saa enkunwa duane no enso ne yekogu pipe awia bia ne akogu pipe enso nka enya din se apetapa hansuo da ha to be so de ahomache be se nunu no wakwa akosansu a yede bedware nkunwa nkunwa suo bia nkunsuo no wakosabi na abwan hwe ne senso sese no memfa nsem me yoba mo mfinhie aduasa beda so konfichi enso mfinhie aduasa me fi se ma wo me nyina awie ma wo mienu miensa baako bi na yadimi kodi nso yesi wonsa wo bebuo no enu ne yebu anya se wa wo awia na wo nwie oh okay saa na tie se wo mu wonsa de a ubetimi tete amammerem asante amammerem ana amammerem bia eyenkonwasem no nka wo ba wo bu nsa ye mane meho enye mwa fi se kane no kra no nka obewura fie bia mu no ye wodankora bia wa abontene meyiri se nunti na saa okomfikyire ne baaye ese wakotena saa dan kopim se ne ho befi petapa ha kra de ne ewo fihia wa ha kotena ho abontene kra wumpie kopim se ho befi so wo kɔ afuo na akobu nsa ba wo nko fie na ko straight bere fie abro se de asie ye ne nam social media yi so bo no wan ye de bebo no ye de bo abaaye yi nana hime ana ye de bo usua no konwa no ho mpanimfo ubi wo ho no a enemire so Krista ba anka kane no wo ba kura ye kuna na afima ya on pincha akonwa ho efi wo no ho oba ye kuna kesabre wona gufom onhye mpaboa wo fra brisi eni anwa ayire so na otwe bia yewe wutire ho eze brisi no kra ye mfa mono na efra wo ebi se de wo fra no ebedi afe no na anwa na ya wie wutire ho wo kɔ baabi a si ye bibi na wo kɔ ho a ya wie wutire ho no abobɔ ntoma da wuti ne kuna suma abɔ wonsa enti wo duru ho a obi anim so yi kuna di baabi a emfata se ye di fi bi akɔ no onkɔ ho oh okay kɔfun se afini beduru na obewuro kuna niema no egu nti saabre no akonwa da afie kura ne ta onka ho onkɔ ho oyo de hye na nso nam se woda so kuna yemu no nti wuntimi nkɔ ho efi wo ho okay na ese we na asie no eye mpanyimfo eda akonwa no ho ye ni gu bi so gu so wo ne bu ye ni gu so fi se obie ni ho a wanyini fie akonwa edamu a wonni amamre amamre de se de tie bia enu nti na ye kan yesi efie nipa foro eni wo mu ayakofa ya firi baabi ese odi oye we dog ko ono no obetre fie a wo kere ho se diai efie ni mu amamre ye nka nkire de da wow efie no ehu ntasem pa ye nka nkire de da ese de bia kodwa bi to ni ye pray bi kwa yes u asuro si di obenya asuro si de benya sa hu ntasem ni twi mu a no wate ato wenim so wenim sebe meti hei menemu na mwen ana hohu bia beto me se bi fra petrapa ha bi sa u fra petrapa enso papa mfiri ha so me bade me wo no a bi obi hunu kasa me ma me ni fra petrapa na papa firi kunsu na me papa ne busua ya yese nton de me papa ye busumuru me ye busumuru
na ebusua eye ebuni esua no me maame oye ekuo nani Okay. na me papa so ye eduanani Okay. na me papa nton ene busumu Okay. Nton na ye kan obi nti ase ya na bini bi wo na ye kwa ahemfie bi ase bi wo na ye kan ye so onye boja wiye boja winye boja boja ye wo papa boja wo papa boja na wo de awowo enu nti ne ye se ye koye de be wo bai ye so wo ne na nyem wo se nyamia kikiri ye se ye kohwe moja no we dey any test ye kwa se moja no nye papa no moja enye no kore wo de be he no okay se ye papa no moja so dakoro pekora bi hu no se papa yi ni moja ni okay so eno ne ye fire ni boja boja no akonwa ene emamedwa no champagne hene hia hene etipini hene bantoma wumu a ehemfono a yedi ye papa no ade eno ne boja akonwa okay enso so be kɔ na abusua akonwa bi ye ni mu nkyerɛkyerɛ mu ni nti no onye moja wo wofa hwan no wo bɛka sɛ nyame wo fa ase ne be kɔ akɔhwɛ no moja ye kɔhwɛ sɛ nyɛ wo fa ase no ni ho okay o papa moja ene ye kɔkɔhwɛ dia wo no ne ye frɛ ne sɛ nton tete ho no ye so wo bɔ nton a wo de o papa fie no wo bɔ nton fi sɛ o papa bɔ kasa de be nia wo ntimi nton okay o papa bɔ kasa de a wo ntimi nton to wo na wo a wo ye obi bia ho abusua a wo bɔ no ho ne ye nton abusua abrowa ye sorry so na we de eye futu enti fasima ba ko pes bisi wo na fatu Ghana man nyina fo efa ahini ene ho nsem kakra na afi ye sorry Edion adia emde wo ben ese no pa ya Asante memu ya Abibirem ahini nsa aburu kire de na anu akwendi betu wie obi anim de wo di ade nya chinye bia nu se de ya wutu de nkopere na afi na we de ba omkro ma ya to ho dada te enne chance yiwu a de obedie wo to aso saa se ne ba panyini wono ma bi ne papa King George no wuye no ena onu wedi ade nti wedi ade a wo Prince Charles no na che se wo ye wo hene oye King Charles enti wo mu ho de eni ho ni ye ni ya Asante memu he eni bedie eni ahomaso na me kra ya ara menti bi no ase sa ade no enya wo dia ense so okodi hima ense se widi hene enso se me fesi ye di de hene me fesi ye di de hima no ayire no ho no wo pri bi kra wo abusua no se me ka no se we ye fie ni pa wo nka ho kane tete no ne nananom wo ho na edom bi efiri baabi be wo yen a ye nana pemu no a oye kuro ni wura no wo ba wo mu ntena de ye ne yete no no wo de watra de wotie no ne bi ase amanwu bi ase ene wo hɔ a woni mu atohye de woni wo dom no nkɔ amanwu na ase fa dom no fa wo dom no kɔ amanwu na ase anu ni ndonkofo na wo tere mu ba na yi hade a ye ne ye de ye hye ene ye kɔ kyerɛ mu hye ye de ye hye no ene ade hye ne donko no ye ka wo mienu wo bi awo mawuo ana wo wo nya ba ono ye frɛ no do nko be do ne nko ene wo so ye edom ko okay ono dom nko okay wo so de me do nko entine adidie no aprepedie adufuru pɛ ne pɛsɛ binkuminya ene me nankaminya ya wanya na asomasi akonya no wompene chenchire chia yemfama no kikiri ebusua kra ne mu ate ebusua ne mu ate woni ne dɔfo bi
na nam so ni ya wo sika no wo bedi ade no wo pa ade no no wagya akra akodi wo no achi no akodi sika no wadi mi bi atobe kwagi sika di ni akotwere krata anwonwran di akoto ahemfie wo boa ye ni mi ma mi nua ne poma mi nua ba ne poma asema wo kan ye nanano kra mo so da na nessa poma ti me kwaka foforo bi a wo nanano amoso ankere wo de a wo pe bi obi de mere bi wi obi obi te ho a wonte ase enti eni biribidie e na ama nne akwala aketo akra wo se bi wo sikanti no aye chenkere woni abusua no abusua mpanimfo so mo ka ho abusua mpanimfo no mo ka ho pa na buruchire ni no atolesi abre no me wo fa se kan wono wo ji agire mo amena bidi ebiri bi ahemfie ne dua ase akonwa afi papa no abeba ne bedi ahen akonwa ne wie no wo mu omura papa pero ono ase ne tware ho tudu itimfo ani nti wo wura abeba ye ne wogina we na wo se nya wubusu wo se nevertheless akokora no wo se nevertheless na ni nyina ne se na wo yade ikuro bi kuda bi atode nan dada won wo de ko hospital pa ma ye hwe ne nan ye no operation ma no na hoto no nti no wase makodwen me de be ma no wo de ma no no wonya ne de hie so empanimfo so ka ho no kura da ho no wo de to nkyai wonu enim se kwa yi ne da he edanifa no wo che yakobunkum ti de mde afutu amede ma santeman Ghana man yeni abibifo se de ade no esese ye de to wan fa nto ho a ifiri to ti yen hwe ne ma bi abrowa awie ne ka wo se de ade ne da no wan fa nto a ifiri to yesa agina so ne ama abusua no yakọ monkafra se mwahwere mudesie aha nyansapo kasa mfonyini so yesa ne badwen ba wie dia ene ne edimusi na emom no eya hweyi nko a NYANSAPO TV ewo YouTube NYANSAPO online ewo Facebook NYANSAPO online ewo TikTok yeni social media foforo bia eka de mabobo ihu channel nso ye number no nso ena de bia egu screen eni no yensesa no yensesa na ye be mama so ate se ono obi di nkomo wo tetefon so se ye WhatsApp ba bia na nye sa number wo ya mesro ya no ahwe ni mienu na afi no hu ba bia kwa ne da na ade akwa akoto no ahwe ya ye di nsia ebeda ne nkono medi ene abusua pani owusu adum yema mu nyina mo enehwe